no akofie ni ayedua no kɔ ya no ache oso ntem o chen krama na o hwe ne hrawhraw wo na wo se no enti bɔne ayedi fiti January abesi December bosumi ni mu sɛ yɛ dwaman sɛ yɛ krono sɛ yɛ nsanom sɛ yɛ temdidie sɛ bɔne ayedi bia no akakakra bi na nipa na obegye saa bɔne na so a no apepa no de Kristofo gidie no akaka na saa nipa no yawo no a ɛno ɛyɛ Jesus Christ enti sɛ edu saa bre na ɛyɛ nigye da papa ɛnam saa bre no so nti saa bre no na wɔn ma atu kwan kwa akire wɔn ma afirifi akyɛ wɔn ma enka ɛne saa no mani na yɛ ka bom ana wɔn mu na aba fie de ɔbɔ ɔdɔ ɛbɛbɔ ɔdom na ayɛ fɛfɛɛfɛ nti bronya deɛ ɛyɛ nigye nko a ɛno nti ɛna sɛ bronya ba pekro bia mu no wɔn mu nya yie wɔn mu twa ayie so he woyɛ ɔhene kura no wawu a yɛ nsiew ana yɛ nyewa yie dabi achi edi bronya na wie esanse bronya ye ni giebre ye mpe arewa rebo ye no bede ye no bede bia ye mpe wawu da ba ma no so wawu da ba ma dabi esan Yesu Kristo ana Nyankopon kra no obenu no se wawo ne bana ma ye na ye yi enti edu bronya bra ye nya yi eche se eni gye na Kristo fokom no ye ni gye bia eson papa na eno nam so ama se edi bronya ade tokosoro sansa adofo ne won ma nyame ato wo nsam bi eya doye pa bronya bremu nkofo che akunafo ade ebinum che nyanka de ebinum che busua de ache de koso ena dodo na so ba fie wo mu di dwa ba fie enti sade nkofo to ade wo monten daada no epegya bum wo bronya bremu ne saso nti ade ba kɔ ya ekopa eye nkokɔ nam eya ye to papa bronya mu sanse bronya de wo ye den wo bo ofuo ache mu chiwufuo eno nam so ama asofo hwe Ghana nuane ane kwayo nsem so odumnyafo bran e champon kire se bronya eben ebetu hwa ebeye de ebe mungamu ebe butu sanse nkrofo kura frase ye flyers ye program ena bronya ebe youth festival hwan festival fundraising homecoming obia ye bi ebisi brafie ebisi kwaha ni na ye programs a eba sanse bronya de edom eba fi ena owura bran champon kire se Woman tutuya hunu se Ghana ye wi akokɔ papa titu si e babedi bronya ye ton kokɔ papa ekum wo mo we pa kan si asi new year mu no na se ni Yesu Kristo na ne atwa yanum spedede na ye ne yesin no eno nam so mawura bran champon kyerɛ se Ghana ban apia sikabotin bi e de ma won ma nya nkokɔ nkokɔ nketenkete no na won ma di nkokɔn dwa no wo di sikapuduo bi bepia won mo na se de be ya enkoko no mo nya won mo no ebre kakra aka be ya bosome anabe na wotwe kakra bi na ewure December na bronya bremu no won betumi ama nkoko dodo na aba monten ama nkrofo anya bi ato we no aya nhihye bi a asoye ahwe Ghana nkuaye ane nuane nsam so aya to no no ya mfie num ntam eno nhihye num bi ena bronya we no won mo ba betu saa anamoyin owura bran e champon to ne nsam so ena o kyerem se aban no e de nkokɔ man ketenkete ebe ma akuafo a won mo nya nkokɔ no sade bi on betumi ahwane ntem na wo manyi from ama bronya no ndupe na bebre na ababonten ama atumi anya bi ato ayansa de be ya sempa me kan na no bronya duru ye Ahenkan fam yenkwan e nkokɔ be ye opepe wo no mo edoso papa enti si yenkwan po ye nkokɔ berbebe a ena se fata se nkokɔ no epegya kosoro owura bran e champon to ne nsam so ose Ghana de wo ma ye hwehwemu a ahunu se afibia ya wen kokokura no na nya bebe 15 tons na so de aircraft obi man so ba no edoso chi 15 tons no ne saso nti aban pese yankase atumi pagam e wo Ghana anum sei amabro nye yandodo na owura bran ya champon kire se enhye mo ya to no finhia makuma kunum ntam a wo mo de bo enuano ho ban no wo mo ebepagam afi 15,000 metric tons na wo mo de akọ 23,000 metric tons wo fi 23,000 metric tons na wo de beko 75,000 metric tons wo fi 75 na wo beko 150,000 metric tons wo fi 150 a wo beko 275,000 metric tons na fi wo mako wie kura ewo 344,000 metric tons ni na eyankokɔ ni nuane awdro bi a wo mpeso mu pagya mbum ewo finhia makomako enum ntem enti owura bran champon se ni so ade hunu we de enta kosi afimpinu ni aduonu 2028 na wo msaka
We consume 324,000, we produce 15,000. To be able to move that and feed Ghanaians this Christmas, government has put in a system 4.5 million day-old chicks, vaccines and starter pack feed to ensure that we move that 15,000 metric tons to 23,000 metric tons by the end of this year. Next year, we are providing vaccines, starter pack feed, and 18 million day-old chicks to support what the poultry farmers are already providing. That will move us to about 35,000 metric tons. So we are moving it intentionally by providing the required support, by rehabilitating 300 poultry farms and making sure that the 15 anchor farmers, that is the processors, who are able to take on all these poultry and process, they are up all and running. So that is quite intentional. So if you look at our 5-year food security plan, we are moving poultry from 15,000 metric tons to 75,000 metric tons to 150,000 metric tons to 275 and then 344,000 by the end of 2028. Champion fancy wo okasa fan kokon wie ye no saba de ekoton kokon na ye distimu ye twigun se de bia ni nyan no ebekofom na ne den so aba na ware atede me kire atosode no eno so kasa ho ekosa fan ho o che se wo mtutu omo ya to no mfinhia nu ntam no ni na ka ho bi ti we yankokɔ de nko ano no owura bran champion ewie na oba atosode o se Ghana yehu aniwu papa aniwu se o man konkron Ghana Nyankopɔn hyira yesi asase pa enuoma pa ensuo ene nuoma ode adom ye ni na achi yetumi kra bro firi obi man so ba Ghana yetumi kra ayi jene efiri obi man so ba Ghana ye krantos efiri obi man so ba Ghana ye kra ayi soya beans efiri obi man so ba Ghana ye kra bode mpo yetumi kra efiri obi man so ba Ghana owura bran champion yo so for hwenuane anikayo nsam so say saa dia ye aniwu papa na airtime so man konkro Ghana kama sei yetumi kra numa bi sei efiri obi man so eba wa abre wakuafo twom e wo Ghana anum sei na sere bi ya sanim guase ne aniwu no won be yafiri wonti wom de emfinhia maako miensa asi wono a wom de ba bedi dwuma pa e de afa sanim guase we hu sede be ya se ye kra nuane firi obi man so eburo so ya beans jene ntosu ene de keka on ye kra firi obi man so no sa ne ye no ye betwam ne yankase ya ye de e wo Ghana na pagya akosoro sede be ya ye nkokra firi obi man so ebiem. We have done same for maize, we have done same for soya, we have done same for plantain, and of course the vegetables. Even though we have a 5-year plan for tomatoes, which we are producing 36% of what we consume, and onion about 29% of what we consume. Even though we have a 5-year plan, it is also very, very annoying. We have to import tomatoes and onions from that we as a people, we are importing onions and tomatoes from what is desert soil, and so we want to eliminate that embarrassment within 3 years. Even though the plan is as we have documented is 5, we want to make sure that within 3 years we are out of our tomato and onion embarrassment. That one is a national embarrassment. Onipa amoti so kase yeso afo hwe Ghana aduane eni kwayon senso Minister for Agri and Food onimnyam for Brian Echampon Yatwa onyunubre Akan Kasiebo no eso ewo number 1 Akan radio station Ahenkan 93.3 FM so niada so ejiramu ewo kwaye dwumadie ne totoye enso emusa se Yakopon ya adoma eda wotena achimom eno eye December bosumi de dika fempino ene aduano amiensem wo yeda ponda yede hye kwaafo nyina enso animonyam ti frisa be yade kwade omo nsem ebebu aso na eno na opanyini a waye opanyini kwankyerefo abedekire a wohwe kwaye dwumadie ne nkrabata omode omani adi atosode adwumadie ne totoye eso mekire Deputy Director of Agriculture and Vegetable mame Esther Adekum na watese wo maso yeyi wo mo ne omani adi dwumadie a aban di ba ya enei enam so a wotem se nuane gusu a ebu o makokoro Ghana me ya to di say planting for food and jobs no mami na so ye omani di akire pa eno no obama ne akire mu say abatimi atoto nioma ade di obetumi bia atimi agu apro so asisiam no ekasa de eba no entosia akwasi broni friend say tomatoes no
wase yatimi anya ahodo maako eye enum a chese eno eba beboa ama Ghana so yatimi enso ahwe na yatoto nyoma se de be ya ntosi so no ne kra ye krafri krofo ama enso no eso betimi enso ahwan abafom Mame kyerem se wei aye dia edikan kora wo Ghana yabakosemu ese asoa mu hwekuaye dwumade ne ntotoye eso timi ahwehwemu anya eye entos awodo be se enum ede abadwama so no wo kyerese wei aye bra edikan kora ne wo kyerese se dwumade wei no anse ne betimi awiemu die no enye asoa mu hwe eye kuaye ene enuane dwumade ne ntotoye so nko ne tu sa na mo wei ne mom omo ene eye abadwaku a you're from say West Africa Center for Crop Improvement and Center for Scientific and Industrial Research. One more and a cabo more and I just say one more at what and I'm no can say Yanya into sa would best num our Ghana Hanuma Eba Bebo Jumana Abua. Na mame Esther Ajekumu Trasa, Sana Moa by a true ye, Aya Ghana ye yontia, see a bashani at me adia ho, Ewa and Yoma be a credible memory, and not Naka be a ma by two Sana Moin. What I say, and Pepe is a Ushama Ghana, Aya and Toss Wood Mediano, said yes be at your animal ejana Wadichamuno, Aya Adrionu, me and Sa, not just a 23%, our from pa. To a son, I'm so crama. Ya kra dudwana di free Burkina Faso ni yatimi so de ababe piem Ghana hanuma wacha se eno enhwani enti aban agusua na afam de se obetimi so aboa ama yatimi ntosifuo no dudwana Ghana ha na no so no ewo enko atwe na afa enko ba se yakwa akodan krofo se chenchena che omoma yentos na yefa meye yenkwan fa meye abomu na wacha so resika botia yatabri ediko piem awobi man so tituru Burkina Faso ni ediko kra ntosi de bo ma koko Ghana mi anom na wacha so rafin pino eni dun watwe a na ejina America dollars no opepem no aduokono enkono eni achiripo enum eno 99.5 million US dollars sisi amino ekese afimpino ni aduono emiensa wakire se pija atimi akwadru opepem no ahanan 400 million US dollars na system no ekase what say sika ye de tabri de kwakra entosi edi free Burkina Faso nko ano ba bia hura akwadru no na o chese koba ne sanso de a na cheso oman no sabio ye boka ye papa enti ogidi ye se aban na mo awatuo na waboa na yenya entosi awoto ebe se enum ayede badama so no wo se anamotuo papa eno beboa ama Ghana so nyoma atimi akọ nanim. Providing farmers with improved varieties, hybrid seeds, improved varieties that has this quality to support. But in the medium to long term, government is working with specifically WACI, that is the West Africa Center for Crop Improvement, to develop and introduce these improved varieties to farmers. At the moment, it's refreshing to note that 5 of these varieties have been released locally. This is the first time in the history of Ghana. So 2 of them, the 2 from the CSIR crop research are OPVs, open pollinated variety. Then 3 of the varieties from the West Africa Center for Crop Improvement are the hybrids, and the yields are very interesting. Enia oti ye wano aya opanyini kwankyerefo abede kire a wohwe enuane dwumadie ani kuaye dwumadie ntotoye eso omode omani no edi aya atosode dwumadie pa achi ana afi so no planting for food and jobs dwumadie no so no womani enso edi akire ebie eno aya maame Esther Ajekum ena watenene no sade okofie bia mu a eja ana ena eye budget ema ni fie ntutuye no ana nipa bia obi won mo ni nipa dua na nkasa no de bia kra oye budget ene medi sei ene kwansa medwonso brunu ene kwansa mehwe nipa be 300 ene kwansa metowache ebru 10 Ghana cedis ene kwansa menum nsuo 10 cedis otumi ya budget ma no ho obetumi ama no ho na watwe baako obetumi ama no ho bosome baako obetumi ama no ho afi baako obetumi ama no ho emfianum enti budget no de wa wo pano no na waye sanso na oba aban mu a aban bia aban de opo e wo so ye
ye nipa de yanka se ye ho de ana efie de ene baabi anwumam de no en de opa na wo ye opa otumi jai na nso aban de ehyew emra no Ghana mamra afi apem ankredi okrumienu 1992 constitution no ehyew kete twase trededede se kra tu pompo e wo se oye budget ema afi awu ba besim no ye hu sikasem entotoye enu ntinam so ema afi ye ba besim 2024 no NPP aban otisu mprempren a wo mo ba no dani eye His Excellency Dr. Williams Kwaku adodan kwa akufuado won budget omo ye no wom de ma soafo hwe Ghana sikasam totoya so ema nanu obubu obusumi ya ne da etosoma akomako edunum okomra hyebjefie ekokenkan na no no okomra hyebjefie so okokenkan ya ye ni bre a ye be kirechirem finchim zanze edoso papa omamuni ni na kwa mabosi kasam ena adekotu dwane ntinya afi na obeto obo abibi na ni ase akirechirem dabi ntano no so kenkan ya ntina brofu ye friend presentation oko present keke ntano onkom ankasa me hu de wom ntano no okana tise soja ni a osua aduane ahie die ne nam nanum sa etini pana ko kan budget na wie no emra na asa makwan se mra hyebjefie no no anipa kro be kenkan budget no e wo se donkuma ene dom kese ene mra hyebjefie no obibi oka bi wom wo motena se eya no baabai e wo sa budget kro no na 2024 dia awura kenofurata ko kenkan nanu ya no ena ne mra hyebjefie ye adwen se won bedi hu nkomo sade bi won betumi age budget na tum ana wo ngi ntum no wo matumi atu anamon enti wo mu frase na no baabai koso o ka say dude I say do if you don't support ka say I if you support the people say yes na wo mu yo madwuma ho na beti ye ne na sefo no enti ekoso no and the speaker of parliament ko ka say budget no si ebeji atum anaye ngi ntum ana ebehu nipa efo so ana nipa emfo so a wo abre ya fifi mu awie no si ebehu saa ne ma we mienu ne ehu ye bobre dia acha won sorry MP a ebia pesa ogitum ana onyi ntum no sorry gina ho ne Akan say ebia nke besa lie ne ato aba wo mra hyebjefie no da bi ye nko ne saa bim nye de bia na abro kwan be de yes sam eyi and is for one campaign bi atwam yes sam mama ba yes sam enti wo mu sisa konya ombefa so ombede budget na tum ti speaker di susuafo fro ebai na susuya speaker de bae no ana dom kese na si da bi ensusuya we de ya ngi ntum konya pesa afa so ma ye je budget ntum ana se ya ngi ntum no ye mpene eno ana dom kuma no so kyese mo mpene se na se we de ya de a emu da ofan wenfum so bia ni ho fum so be na wo ho se ye baba je budget yatum se bi nke be to aba na ye se nto aba wo awfu aso no sori ne enkan wo awfu aso no tena ho ye wia ne Akan ne ehuni mienu na mo se mo mpene na eno nam so a we ka na we aka ena edom kese no se saa na speaker be kwane dia speaker se chenchina wo mo fa saa kwan na so enkyere wo mbobre so mbaji atum ana mo nyi ntum dia wo mo dom kese me che NPP wo mo na hyebjefie no wo mo dom ntumi ntena wo mo hwe saa de wi sanze wo mo de sub impreduasa eye wo mo tan enti wo be so de pie ampampa wo mo kakroji se bia wo mu di agro sana ngofo ye ni abre ama sa mikin edom kese NPP amanyoko na wo mo na hyebjefie no se ye de budget na tum 2024 ana ye ngi ntum no wo ma sori apie atwa fa speaker so se momfa se mompene na monsesa no mbeko ni se yade a momfa enti dom kese no wo ni na sori apie oru afanyo marking eno soma no okasa efutu mra hyebjani a sanso deputy majority leader ono na nanu gina ma okasa etre se me kasa ma wo ni na se wo so sande a yen majority ye sori apie enti osori ya na ne boss oru ayi chei ose mensa bonsu owura kenofurata no so obi finance minister wom ni na sorry di nachi ena wo maka ni na edisu yo ena domkuma endisifo no so se mo kọ na mo twa fa ye so budget ye de abo oman no ban no mo ntena se me ndu nkomo na mo twa fa ye so dia ena mo nkọ mo nso ehuro yi mo dia tom nso huro wo mo papa na asamba akọ na dom kese ne kan se speaker ye saa de no sa de be ya edomkuma antumi amamra hyebjefie no ebetumi aye ntama ba ama wo ma be dodo amoma tumi adi hu nkomo ye enu tina na speaker eye saa de wi na de course no yentie
Mr. Speaker, we take notice of your pronouncement that, Mr. Speaker, we have heard you on, Mr. Speaker, we have heard you on your pronouncement that you think the eyes have it. You don't have the floor, Apenyo, you don't have the floor. You said You don't have the floor. Mr. Speaker, You don't have the floor. if you want to entertain, You don't have the floor. for a head count, You don't have the floor. You don't have the floor. head count on their side since they are challenging. You don't have the floor. We know the bill. You don't have the floor. You don't have the floor. And we are leaving the chamber for them. Yes, we are leaving the chamber for you. Now do the head count and see whether you have the number to overturn Mr. Speaker's ruling. Enti we ye de ekoso Ghana mrahye fie enne ewo 2024 budget no se won beja tuma na mo ngi ntum na ehwo abogbo na no mo di a edom kese no NPP amanyeko no emrahye fie fo no na sori pie se kwanya speaker person mo fa so gi ade ntum no ma nye ho ti so so on sane de a ena mo twia fa no so ampa they walk over him wom twifa no so ama enne emrahye fie de ekwan no ntinipa no kasa cho eye futumra shebjoni deputy majority leader onimnya for afenyo marking ana wom so ate so no mo ye pa awe no eye NDC for wom ra shebjo fie me chedom kuma no ena se samu kode na we mu dia ye pramochi pa awe asemo o betumi aja atum die send ye mo enti omo ko say nanka minority ni je ana so mo reject yan kombe ne den mo number bi wo hono ma wo se munya enti no mo kono ndo mu nsuro di se mo betime nya sa number ne dia ti se de yi level mo ye no ya ti mo weda mu ntimi nya sa number na tina enti no mutumi ko with board no cause mo nim say ekokura mo numbers ne nso se eja ngrofo we mo na se edom kuma no ebinum ankom na shebdu fie ne bi ebinum ankom enti na otum so mo so ate na se we ye mo budget nti se mo amba sori apia mo asema ni de se mo no wonder speaker ka say budget we de budget aba budget ko but we de e crucial pa sa budget we crucial nti on be to mo bo pa di hu dwuma na e bobo ba no cause we need the election year nti wan hwe mu ya asemo hey ebe se bejo yate Arisima me yankuya nim ewo ensefofro enso emu na yehwe eye ketaase dwumdie kankan ne proya wo man no yehwe nim se betimi ako ade atie titiriw ne aban a woteso ye MPP aban yi chese wo bo wo dawura se wo bape obehwe na wako ade atia ampa Ghana fo nya ne mugidie na na da kwakufa ne Dr. Baumia Tabiri o man de ma wo mo emfie pole nwatwimu ane ewei yekọ eye emfie polepole nsumom emuni ye wono yekọ nwatwimu anesa na chese mampanyi na dan kwakufu ado wawie na mamuo ketaase dwumde kankan ne proye no otimi tu ase ana otimi ma asoteye sai na akwakọ wie duru abusuafo aya ansema ekonkon ho no manfo di hu komo ewo mutirim ene oma no na aban kro ya ba ye no otirim se manfo behunu se wono wose a woyonti no wobehwe na kitaase dwumadie no wakoatia enti wopaw eye asoye bia wogidie se ye de eye kwadubo dwumadie di se wonom sa won betimi enso adoto niam ma bibia akọ nkan tote de amano na eno eno friend se potokasa mo office of the special prosecutor wodi asoye ede ebaye eno ode ma eye owuramate amidi so wonko no nko bo adwuma ho akwade ne nsa kofemfa mu bia tremisa dabi adwuma no sede se betia na so chen no enti ogya adwuma ne de to ho apani ba bi faaye ana eye aban no pawo bi foforo a eno eye owura
kisi aja bia sisi am no kese ogusua kura mu ania kakra he de hamre a ogusua ekuta mu na owura kisi aja be na de woni samtwerefo adinhyiamu a chese ensama wodo a asoye no ha wo mu nyina won maka wo ni atetani atepo mu na mu nyina won maka enwoma ya akwansidie antikataje dubde kaka ne praye na da gwagu da mamuo ebi mu ewurisi ntimi nkoye na esense ho no ni nyina won ma chechirim na eno na special prosecutor Owura Kisi Ajaben edi nsema ododi to dwan wo kyerem se na nsense Ghana fo bekaya ensem bi beje no mena pa ana no opanyina waye commissioner ewo customs division ewo Ghana Revenue Authority efo akate wane deputy na employee make o masemi former commissioner Edima customs division ewo Ghana Revenue Authority Owura Akan kwadwo damwa wanu se ya asam ne ba ye twene to ase akonya enye ono ko ne na bede kire no Owura Joseph Adu Chei won yedu nyina ye pamo wo mo bibi ni nyina ne se empanyufo koye nhwemu bi di betu dwa kire mu se okopia custom division one ma ekuo bi anase dwumakuo bi wa Ghana hanoma eto a waso omutua no wo mu ntua sa ato no na nhwemu adadi kire mu se empanyufo mienu yi wonom ka hu bi enaja wamaye kanana ana sa ye dwumakuo no wonom to wo mutua no enya to a eso anie na sa ekuo no so Labianca edise hotel Labianca case ya na chese edi e wose ba otirimo Owura Akan kwadwo damwa wane na bede kire Joseph Adu Chei na sa sam wei eba ye no na office of the special prosecutor show muo sa obedi wuduma wono de onya ti se yesekita se bi akoso ba bi pe fan case de ma no eti wono so gi asam no edi ni fi ase so odidi akire asam ni kopie mu ewa asendibia high court na high court ko asetena anano dwada ya atwam ya no ene wode ensami watem wodi baaye dia o kan se Owura Akan kwadwo damwa awono former commissioner customs division Ghana Revenue Authority woni na be de kire Owura Joseph Adu Chei wamamu samana amu sapa mu nsuo wamadware mu afifi kofi bia ni wo ho sansam ye kika Labianca case ni ade no wochese Owura damwa ene Owura Joseph Adu Chei omunya boni bia enti omfo mu endi na asam no kwada babia da to nkwatwe babia twere eno kura echi no office of the special prosecutor krona krampo no ye tweskadi 23 so ese wono so nkonkotua asem be di wadu asem kwa na se bu abo na no na office of the special prosecutor kire me say sa asem we no se de atemwo ni ba ye no omusom a enye ye esan so omuhwehwemu o maye ene omu nsem egu aporo so omde kwada asende bia na omu de omu susu no omu nimtie mu no omu ne se da bi Owura Akan kwadwo damwa ene Owura Joseph Adu Chei omu ntimi informu endi tototo sa sanse dream die ne kitahyɛ bi kɔso ɛwɔ mu dwumadie enso emu na Owura Kisi Ajaben kyerem sɛ ya ne abɛkɔ ne die a esanse wei enye de dikani ayeko ayeno ene sisi akora wo hwɛ ma Cecilia asami kura mpo wa asɛndi bia ene obɛkɔ ese abobi ato agu wɔkyerɛ ayɛ bi sei wɔse sɛ saa ne abɛkɔ ne die a ene ɛbɛma kitahyɛ dwum de kankan ne proye na wɔnom ɛkɔ no ebe ye den dia ma wono papa o mamu ni nyina ye ntwambo esanse office of the special prosecutor na ntimi ammo den ammo am ye nkwenti akitaje dwum de kankan prayer ho abiem ene betimi akọ ye obisa wo na wotwe ne gasa eso no chem se enye se wo kasa ai atemwo na eba ye no se binya papa na se bibisai dabi nanso so omudi omu ni se nhwemu o ma ye no se ekoba so Owura Akan kwadwo damwa ani Owura Joseph Adu Chei omo form wadi tototo sa ne de omo de enkoye amfa mo omo ntinu ma biase no omo ni se Ghana sisi ano kitahyɛ dum de kankan ne proye ne ko no ebe ye ko bi ebe ye ko ankro sa no mu hu no
esan se eden wo de fa hanom no na we so cross wa wo di si anom no ne ewura ha siaw enti amanoma mu ayeden. A judge has in the process granted 2 persons immunity from investigation. This decision opens up a calamitous deluge, as every person under criminal investigation will be encouraged to take out suits to injunct investigation and prosecution bodies from investigating and prosecuting them. Indeed, members of the press, I do not intend to sound as though I am predicting doom, but we are facing doom, and this is it. With this development, it will not be long a suspected murderer or armed robber would boldly walk to court with the unthinkable prayer that the court should injunct law enforcement agencies from investigating. We are not suggesting that the OSP does not make mistakes and that every case brought by the OSP or against the OSP should end in a favorable outcome to the OSP, no matter how improbable the evidence. That is not what we are saying. However, it seems to us that this flagship public agency created by law to fight corruption should receive better regard and consideration by the courts, and not this developing trend of dismissiveness and regression. Yan kan se yusemu bi ebeye bia no eya nokre anase ye de afumsuo ni ye ho fumsuo wo bia ho nanso de eya ne se ensem bi won matum se adanse akura mi die ade ni pasuma se akura ne pa ya so da bi nkura no wo se de ebeye ya nti kasa wo kasa no wo de ya obi na ekasa so amfa ya wan kasa amanfo hunu de ekoso ewo eye kwadubo aso eye hodomo opanyina otini kan eye special prosecutor uru kisi aja ben na wotini kan no na mama me kura me uru aho kisi amobo because hunu se papa ne nsem a wo kana nsem ha o ya di adwuma ma ani yengu aso eye nan ayengu no yo hwe onse matamidu ni aka wo megene bo na se we kran so ba ye ka matamidu megene bo because ya say ye adwuma be se wonsa ni ma wonya ya say ya ma kwa ma wonya adwuma no na che so koya na ba na di tumi ni ma ne ye den anampo science institution e ho ye den o man ba kura ni science institution e ho ye den ya arewo etimi ore kisi ajabe hwe no be hawa pe oba bi tena yes wo hu problem ne ntem wo pani ba bi tena wonya mutuo no mo ampa wo no mo aba mu panyufo no adwuye wadwuma yo he ye wadwuma ye papa ensem sia na mudi akire ayi de ye friend sen case ya attorney general di akire asen of mrase bedwani anya de hia no no eno fa so be na woman be nya film eno de na hia wo eno ye ni obi ani de eno achi wo ma ni de eno achi eno magya wo ma ewi a wo ma ni sika eno de na benya wo obi di ni ampi mo ni de akire eno magya wo ma ewi o ma ni sika no kasi bi se na wo ye papa adwen ye wadwuma ye papa attorney general no ka wadwuma ni we kura wo se ka gita wani ase na areho ore kisi aja be wo hwe na adwuma no be hawa wa huni masa na wasori afiri hu no apɛ ba bi atena dwene ho Ghana ne nyawo na wo be ni hie so so be boa ne yesi ama wo mmoa dia na wo so ha ho asam ne kran say yo Ghana akandifo bebre wo no mo a they are committed to do the job well but said ye be distract no ukoye we ya na pani bi di we aba ena me na me kasa no me na me no kasa no me si jai no position na areho Papa ni sabla wo kan areho tumi se enuoma ha wo ho enuoma ha wo ho wonye mu ntam ai matiami du hwa wontumi wa fa nto won man kone baby isi ayo na akwata ne baby odwe ne hu obi ne wa yi cause wudi na bebo ye beka se adema na wo ba wa anya hwe ade so wo ye adwuma so na ye san so etwitwa wa kwam enyina ani hwe hin se kitache mu ka asem be ko atia kitache mu nche nipa ba akwa mpipi abamu ya te no eno na ka obi abibi be ko position no me ka tro bu play ya che obi da adwen ya che omba ya che obi da nim de ya che no enso omba kadie nko so ti de bia ya che bi ni ya che wo mo ne akwawie sai na ya chi ni na se da mo ade nye case se case da oyo hene ne chi ni she de ya nte ya nche obi a se munni mu a pipi fo mu se maka mun kan no wasem ye pese develop ye tia pese ye dan suban we di ye pese develop mun ko hwa other countries no se nyoma se no mo ya
ɛna yɛ question e bisebise ye ho da bia ye tukwan munya kwanyan kwa ma wodro so amana e developing no mo bisa de wo mo ye munimu nso but ha de enya ya dwen se e beye no peni bi kasa Ghana mpenifo no bebre na e ya abro pa enu nti ekwan se o ya onye ni ye school dan osi a onsi ni ye hospital osi a onsi ni ye de obey ni ye no so na otwene to ase obi be sise sika agudem na still ye won krofo ye se asu enti adwuma baako onipa ni wie na sika wadi no ana sika fa ne nsase no enye sika ketwa o mani di ya ye se be di yo so saa ne epe ye mpe de obi di bone e benya kukudu aka chensa krache ana amanfo ka no matia mi du beje obo na de no mago yi de this hu ni tema sorry fi country ben so mpona mampani chi ono ankasa danfo atu prison no Africa countries ni baako ochi ono ankasa danfo atu prison wo Ghana ha wakodi ska Ghana ha ensi da ono abeka chensa hu be fi odi asem ya de ato uzu hu be fi na mama se oyayi learning agent asem ya ka to hu be fi ono abe mass amena ma uzuo utrenyo sa be gare wo abejo ma ponto ho ye na me se na no beji wo atiana bejo sikano wi ya ko na be ba beji wo obejo nana ba umia na me se kano forata ane na de rewo kano forata na do wo ho ane na usun ane na tiniso osu di sikano omo ba beji wo pem radi jango po dube bia na di nya ya se dia go for to kwa brocha fe na musu o man no me de se de ye nyoma no is too rigid we pesa mkika brofu no so kira say ye nyoma chinchire bo dodo e was sometimes ye flexible on said the speaker ye djumo parliamenting nye de bia no be bibia chinchina achia no be interact kama te said ye din komo normal but ni ye adwuma ba we de tetena kwan na faso ya de chinchina cha ye nyesei me kwa kwa twa ba pani obi hwampo MP kochu bicycle yes ya de na MP kochu bicycle de bia pese MP tina car mu ne katakata no ho se ani enne me meto abati MPP a mu hunu sekita she dwum de kan prayer mo antimi anko anti aka ho ana galam se so amo hye ho boka ho adwen som de campaign mo anu ka wo bia no de campaign agitumi na onye ya e wo se kan wasem corruption free SHS enu na na champion ne pa wati ndi amontla yo se obeya adwuma na obedi tiska di ato na ase mu gigi yi sa susu ya na ese du esu enyima no na ba kwa fa kodi a sa de ne ya sika mu na magigi na ba kwa kofadi ne ya enti sa de ne obi odbe campaign bi obe wini Ghana fo akoma na so obi anim say omu redi ye hu ati US ambassador ana say say US mami Harriet Thompson was say ade ba ko edi Ghana nya no aye corruption adwenti en manfo amanfo adwenti mra na ewi a mako achimo from kwasi amuani o say or share life every asamankese fantastic you guys are not serious because President Nanado is doing very well so we are MPP into kan we nya o say ye serious okay we are MPP into kan we nya da bi ono so adwenkyere no da bi and say da bi o the comment by you but no ono so de no on tumi nka se enye serious so won se de ye ka no onye nya adwen a on so chiro point nti ono se enye serious no wa chiro point ba wo ko krudu se enye serious ye serious zen sa na yeso ehunu se ono so enye serious obi ade ne de but amwani so fa point bra so na agro na ede so obi a kire na adwen ye democracy the democracy na ebu man we ana o kire se o chia KK Busumpim controller and accountant general incoming MP or some microphone to sapapa ejagu ngrofo jim emifre tin ngrofo so I say point no enwin ntu omo bre papa nti o se next MP achimswadru uchana pa any Eastern Regional Minister ono obi aga chance na nado nya adwuma manya amwani so obi nga chance na nado nya adwuma ya secretary se dwum de kan pro ya sam na ye kan ano de no ofa nipa ba kwa ya che no na adagwa for ma ya ma ya kan se na nkan so ape point ba ko ananyina so ba ko no de atwitwa je no ho kama
why na betimi akase MPP aban kita se dwum de kankan pro omako won pa ko nya ontam wo mra zia yo be kan so at office of the special prosecutor and the prosecutor kro ya so gira platform so kase e mu yei amadwuma na ye den ama no na me kan na la sam no untie mpu na be comment ti kwasi amoni o wasama kase o ye listener pa nti amoni sambra biem na nakwa mo aboatin so di frable kuma central aka Dr. Baumia is coming o say special prosecutor onya se ogun ho animas no yesi onya se ogun ho animas no na the special prosecutor ni bu egun ho animas he is only hiding behind the microphones to cover his shame. Is he saying that he knows better than our learned judges? And as me be special prosecutor. No na ye. No na ye. I say special prosecutor no o decide o decide so be prosecute woman nim bi I say bibia si bat woman nim ho hwe ewo ensam twadwumam na ne message no me pese me kan na me tiase timichirimu yema ma me kan brofo na mfamra twima when he decides to prosecute innocent people in the media, is he expecting the judges to support these acts? And I say prosecutor I wadwen say bia woman di boni bia e won sem twadwumam no obo wom kwadu o ehwe no mu sa judge for ba abe support sa act we ya na eno ne asema na nakua mo aboatin di fabric kuma central or share live on Facebook e di abane de krofo no abapa Gloria amese Ahenkan FM, the best in the East. Also, kusi any adwempa. Well done. Watching you live from Achim Odan Corner Bar behind Opportunity Bank. Corner Bar. Hono mota wo mutie kasi. Yeah, there's some idea to hey, and as you go here, oh no club no tie news. Ne de. U chalumu na tie news. Ne de. Na na kwa mo aboatin any Gloria Gloria said the buy no. Master Planner Junior Kintampo. O say NPP parliamentary primaries will be on Saturday. Na say nyambo memeda orphan constituencies no wo mo toaba primaries no NPP ebekoso. O say the best person to win Krowo constituency seat for NPP engineer Emmanuel Lai Odai. Delegate muna montoma no number 1. Ko mensa play to the freedom kwa benya. O say no matter NDC doomso and propaganda, inshallah Dr. Alhaji Mahmoud Baumia obebreki 8 no. Hallelujah. Amen. Kole krote ena ocha se ni noite oba beye MP ntimu nyina ye mra. Amisko spelele ono say how akumisi twaso o see great news by all standard. Let's support the government to move Ghana forward. Onso na adwen kire no. Okay, me fancy na menko achimmo from mra ye ba na ye de adwencha aka na to aso de ama waso gusu ya wutie anwure no nsia kan kase ewo Ahenkan FM what wasu adisha wo achimmo from ewo asenema so across mentri no apoe mantem mu wo mo chese beye afimpinu ni ahanu 2000 mu wono mo ena empenufo bi kokko se abebi esi efuoma ana ewuram a sa abe no said ya baby akotin na asene kakra na ekosoro na airphone no sabe we nku ade entesa na mum abaye na ye nim baby obi ahu bi a ekotin no abe we nku ade ekonya kochiachia amoamoa na apompono te sa abo owo na eguo no mo enu nso a embu said ade ne trend enyame anim ne kroni enwanwa papa na ade hye wa achimo from kyerese abe we fiti so mu hu ibe mfinhia aduonum 20 years any achireni no wo munya 1000 pundi wo hoda nanso nkrofo tu kwan firi ama no ne krofo tu kwan firi emonten kan anu sei yi odan ne mpotam krofo firi yi Ghana anu sei nkrofo so ba achimo from ebehwe saa abe wonwaso no eya na ebro wo ma dwene ntiaso so na wo mu ni se eya bia bia wo de nsrahwe bia ya nka beboa pa ama nka mpo nipa ebeyi udi obi ba kura nko ntia 2 cities said you go big tree abetu escano wo de nko bia bo ntua be 2 cities mpo na so be fi hye adunnie no enkofo hwe ni free a obi antua hwe
enunti adehye wa achimmo from say said de dom behwe saa aben won aso mo friend snake palm tree no said de nkrofo ba behwe ade we no pajo so uche kase no betumi aba Facebook live na wa ba behwe said de aben no etie said de nkrofo behwe no eyom won enti wom susu se nka aban emeje saa bia yeyi na nka onsies ewo obi afom na nka afo no mo ne ni wura ne nka koku afom wo mo ne nka na nka mo nsiesie kwan so ema ono mo nya kono kakra ama obi ba behwe betumi agye wuska edi aye bibi edi aboa krono ana oman ne mpo na asanso kro afa so de akreti nwuma ama mabru no anya bi aye sanze kro mu kro akwa adwuma wapa bia ense danim wando a obetwi ne emoto ana se obedo emu baako no wayi enti aban baye wo ya nya be makro no aye hye sede edon ba no mo dada na omanfo no ene Ahenkan news kasa no eno mo kire se won be sra aban papa se sede dom ne ba no ade we di aban na hwe entu na mo na wa amana anya nsrahwe bia ye na nkofo ama mahwa me nya sika kakra mfrim anya puntuduma ebe yo mo ya nka omu ye kwan fa wa ke epepa omu koku nu so se ebia mbema nipa ni sika dia na omu etwe omu esiesie ho nka yeso ye kwan nye okwaji se usansi ansa wa san ananti akọ don ba pa tools bebre aba abehwe omu esiesie ho no omu ngi bisa he kama de nipa be 100 abena abobo no ho ti so wo de fepa be 20 years sini ade ne etinu o se aban ni tumi buan ti se big tree sini omu esi aye no yesra ban se o se otumi buan do be ni sa man na ade ni hye nkura ne kuro ni so tumpon obi fi echiriba ni wehu se ade na ewo ha no aye ade titiru a esommo eye hu eye wonwa kufu o mba sketch ba se 3 ya omu kohwe koko no eyobi dia benifo no metia koko ra no eka na ko mesiesie no metwa kwan ya to no maje ho no mo esiesie wo nna ni se na obi be ya obetumi etia bibi kakra e de esiesie kuro no oho no yobi nti ansa na be so je se na efu no wura no eka nke so de ho kakra na de man ya ebetumi age eje ho a eno no se obi mu behwa ebetumi age ho bibi kakra ye ne efu no wura na nkan no ntimi nka se ye kwa efu no makogina ho no obi ba na obehwa na age no bibi we ayade chebia wa achimmo from ena won mo esra ban se won mo ambena apompono te se owo nyame ni ko ni abena e wanwa na akwa ekwo ni tikakra no agina no mo te se kobra pepepe ena ne tuna ba ni finfin no akonkon o nyame nsa no ade fe me pa choba Facebook live oba behwe se dia babia akoten no wenku ade apompono te se owo pepepe ena gu on mo for so many years abeno embunto fom eno so an ho den na abakwasem kakra kra ne se etumi ensenkyene abeya ehu ni sa no etumi ensenkyene ayaya mamre na amane ma na de ohwe no etumi ma wo tie won papa bra Facebook sisi Ahenkan 93.3 FM na bra behwe snake palm tree a esi achimmo from ewo epuye mantimu asene manso akroso mansini no emuwe ya de hye bi wo ma de srede ema aban eno no eno achi ena openyina o hwa kire se ohene ema de hye wo achimmo from na Kofi Akroma enso di tuja kire se no kure afimpinu ni mienu 2002 na wo mo dodododo ye nnwuma bi wo wura ma na wo mo kohu se sa abai esi wono mo ana eburo bia adwene ne ntia se so se na ababi akoten na nko de wa chia se ye na eye wo mu nna wanwa ema se sa abre no mpona mrahye begani eyonum nyafo na yaw osafomafo anei oye senior presidential advisor ono na mrahye begani ema won mo kura ba behwe etwan mpo de ye calendar sanse na yomu nna wanwa ema won mu nna ka so won be mana bede ensahwe bia ye enso besi nne ya mutu eno na Kofi Akroma kire se ayemfo wa achimmo from eni ni mpanifo nso atenase ehunu se ade se de dom behwe ni free no ewo so mo ye bibi fa ho na eho no mo ya akono na wo mu nyesika akrafum nti wo mo twen ya se mpanifo ni na beba no mo atu na mo akọ aban ni mpanifo nchen e de akotu wo manim se afi de eye mo mra mesiesie sa abia ye na mfaso emra so ya do forest 2002 na safomafo mo ba nti mu no mo de be hu sa abai nti o mo kro hwe brim south kro mo twade ya calendar no mo hwe sa mo de be tourism e hwe ni mo afi ya nten wasem bia biem de ya wa ha beti so obi no abehwe kro no mo ko me so de ndem sha dantra nti echiri ni ya sha da kan se be trase na yesusu hu no yetu hu na mo nti ya hie ba ko ba ha ne na dwen hu na ye so baba na ye hu ne be ye okoyo ma biem nti ye de kra ye yi adwen efi so sa ye hu se bia emfa fa so bia ambre ye pate ye so na ye hu se ad no so ho no
nkrofo tumi behwe nti ya na ya twen ho nti na na ba ko frɛ yɛ sɛ obeba Christmas oba mama yɛ tu ho na mo na ya hwɛ nea aban betumi ayɛ afa ho sɛ district no kra gitum na o tu ho na mo na yɛ ya msɛ bɛboa district no ene yɛ wɔ ha ne na ya adwen wɔ so sɛ yɛnya sɛ yɛbɛsiesie ama tourism anka yɛpɛ yɛbɛsrɛ Brim South ɔmo no mo di kan tu saa na mo no nti ɔmo calendar kra hɔ nti anka sese ne ebedu no anka wɔma modern sɛ ɔbɛboa yɛn na assembly na agbedi manso akim across manso district company fo na bɛhwɛ na mboa bia wɔdebo a saa abɛn fa so bɛba so ama Ghana man ne na kan watu ama yɛn onipa amoti so akasɛ ɔno na ɛhwɛ akyɛ so ɔhene ɛma adehyɛ wɔ akyemmɔfram nana kofi akroma ɛna mote ne no ɛno akyi no kura no ɛna sɛde nana akasɛ ɔbɔ aban mpanimfo din kyerɛ sɛ ɔmbɛkɔ aban na so wɔma din kan kora tu na mo dada ne deɛ kɛkan no ɛnam so ma electoral area on mana kuro no mu nso nipa a ɔgye wɔn nsɛm ɛkɔ aban mu mechi assembly member onumnyafo Alhassan Seidu ɔno nso Ahenkan news ɛkɔba asanti ɛkɔ ne nazo akora Seidu na ɛkɔ na abayi ɛna yɛkyɛ sɛ aban kura ɛyɛ awɛ aban ne hu bi na ho nsɛm akɔsi sɛn deɛ onumnyafo Alhassan Seidu assembly member ɛnso de tu dwa ɛne anama ɔno ankasa tu afa ho ɛne deɛ aban mpanimfo bi aka akyɛ ne fa ho ɛni Baby, I been one of the will be assassins. She say, Nini Kasana, finance committee, FNA about several times. Our most say, movie to me, I did, said one. And you know, as I said, when you were to Sana Monocrana, yes, she said, district no being a hoarding. And this time, a district is here, a district I had a brain of Intinia, ye biano, ye yet to west our budget. Would mean Koyena, Unkudi, Ska and Cobro, ye trama, and penny for a coordinating director in DC. I had to say, almost, when you're best, some be big train DC. Say Ashena district no Torres Center bia wo hono no mahwe no masesi ana meka kwesi nso se mutumi masesi Torres Center even share kwan we as ti se nkomo ye kwan ni wie ya na afi de ne e wa mahwe no so ho kwan because obi de ne car na oba mutumi photos mu ana ni na no gina sika ebeba district no no so a adwuma di ni onipa amoti so kasei eye assembly member Emma adishewo akyemmɔfram ɛne ne mpɔtam onumnyafo Alhassan Seidu ɛna mote sɛ ɔde wei ɛtudwa no nti adwenkyɛ no Facebook gye na ka ɛtoɔ no nti frasesire ɛtoɔ no mo ɛtoɔ asɛ ka baako mienu bi na ɛbiri wo mu ano akɔ WhatsApp ɛbiri nim nso ane yɛde asi Dr. Dan Blue ɛna de ne de aba Premsu Apewusika ɛna wɔkyɛ sɛ Office of the Special Prosecutor no as obi obeko bia no sikase ya akwa adwuma de be ma omo nya no se de wose omo eye no nti aban hwe na enei akwan bi fufuo bi wo so obetumi afa so a ketase dwumde kankan ne probate bi atu ase no won fa sa akwan no so na isi the special prosecutor di brand de as obi obeba bia no o man ne bo no ka keke de ye pese adwuma e pese omo ye maye no omo nye emfa emaye ne ne de enso eno no SMS no na we chere say nze ndi we na odibane yemfansi okay ye di sine yakọ anwumre yi wa otie ya ode adwenkyere be yantumi amoso national security oye security man ewo South Brim Rural Bank Achimasene branch Prince security o kan babo chin sofo anwumre mi tia wo na afi Mura oye police ni na Inspector Lawrence onso oye police ni wa Chimodan muni na anwumre mi tia mo pa Inspector Maxwell Ousupoku afu Kenya ase boga onso anwumre mi tia papa oye police ni wa Chimodan ye producer nana ya kumiwa Bernard Mawuli de ko Facebook live and YouTube me din edikwaku enin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa dwene papa na papa indi wanimu kan Kasiebo na si yesi achiamu pi jema mumo ne tie